Efrititio. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odosewa memenu abasi want nawa ema mamrani na mamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo. Emfi pino ene aduno emienu mu sanabo somienu mu mechre August 2022 ena nana Afia Pokuaa ya otoso mienu Amoaman hema efra ne ntema ewo ne ntenten so nana da ne bonkom so nana krako ekra esanse wo ye de hyepreko dansa so enti nananom de amane ne amamre egu akwan mu eja nana ekwan fefefe ewo obenembo so me won fimpino ene adueno emiensa mu mechre March 2023 dana etoso nsia de kosi ne da etoso nwotwe eso nananom ede amane ne amamra efe egu akwan mu ja nana Afia Pokuaa otoso mienu ekwan emane ko ekwan
Ekwan no atomu na wɔhwehwɛ adehye nim epaw odehye a wɔbaba beso onana aso ene na pampan mu na ɔde atoa ne nnwuma pa a wɔyɛ de boa Amoaman krono ene asanteman ma ebiso Ghana man so ansana no ye na yaboafo ase Park Prestige Ventures ebusuakruwa ena omo ewo sanso na Jasmo Agro Industries Gari ene wo mo nkonkonte sam eboa yen omo so ewa santemampon raso ena afenso A&F Glory Bricks and Tiles omo eye home of quality bricks and tiles bomodi anahwehwe adwumakuo ahodoyi na ene wo mo eni kasubom wona eboa ama yede efritete yendwumadie abesomo senia ese na efata Efrititi oi amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefrititi o efrititi oi anunti na odose wa memenu abase want na wa amamre nyira na amamre nefrititi o me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo Ora amoa eye de hye brantie ono
ɛna bra adehye ne nyinaa ɛtena ase na nananom ɛbɛtena ase no ansa na nananom ɛbɛtena ase no wɔde bɛto dwa sɛ obi bia wɔde ne din kɔɔyɛ sɛ ɔpɛ ɛyɛ Nana Afia Pokuaa wɔtɔ so emienu asɔmo asɔ no onkɔ efie no akyi ana sɛ onkɔ dentiam fitiam na ebre ne so a nananom nyinaa tena ase a wɔbɛto nsa afrɛ wɔn ama wɔn aba wɔde to dwa no wɔn de ɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ emma wɔn mu so ɛkɔ fitiam. Mamra, yanto twenie, minuanum debi abeha ye pa. Mamra, yanto twenie, saya to twenia, debi abeha ye new. Mamra, odosa wa memenu abase yanto twenie, free samamre free titio. Mamra, yanto twenie, saya to twenia. Yenya enim dwumadi a ehia na so ntia be hia wo fi ha no mu. Na de wo mu an se eye nana agene mboatin a we Amoaman hene na bere watia a we Amoaman hema ofiri mu no enne na nana hye wotena na hye wotena hye na wafra adehye ni nyina na sebe aberewa koye no yenye ne pa fra obehso aberewa asomu eno nti ne abehye nti we de yesere mu obi a ye kom na yentie emfiri na ho nti adofo dipa bibiri adehye bibiri ne be obi ape na so nyade abaako na obeyi no ti be sere se baako obeyi no so de nyina fa domodom na yenta echi na bibia anya fe kama acha me dasi bebre na apagya moa mi amenua abusu apanyi eje sapo apagya moa hema ana hema abusuafo a enyina ehye ma ano no pay de no pay wie medical damase se nsu enyina mu odo abodom na manya abotre atwen yen ewie de se de na acha me mensa kan no boko afimwani eyebusumi duimu eda duonu miensa 23 October na yenyina ya de nyina ye maame ba panyi Afia Pokuaa babio oda ne bonkum so afimwani ni ya maame na hima Afia Pokuaa babio sabi oda no sabonkum so abusua ema yenyina kwakosi dumakwa so kosi chidom so yikotu yewuranim ema ono ama yehye ema doti a yeye no kroma bosome a etoso miensa da etoso nsia wiase nyina hu se santehene ye ne maame ye du mbra esese yenya de obaba beso na som na yenya no so na som mu na yenya no ayetime ne no ene aye akosi yewura bio na amane ye fa so aye doti ye no etima fa sa kwa na so na yasa akra na ti e ma busua panyin se won fa to adehye na anim je se de ye mu bia nda ma bamu no asante amane mu no enti se wo hene de na ye kodwa ato ti eno de ye hwe adehye pofo no obi a ne gi ho a wogidi se obetimi aso no enya nipa dunum baako de ehwe mo no na nabusua dua no ne hunu ba bia wo ti ne yifrim ti ekoka dunai te dunai no baaye no lese yesre ne bisa nananom sese adwumadie hwan ne betimi aso sa aso no nananom so free ame fosua ya anom besi o man an yeme bone enne gina emaame sante heman tumi so en nananom kan ya ka me ho
Emma Amoaman III ate sɛ maame Afia taa na abusua nana nom Bajo mami Afia taa ha bo mane bradwom me ana meka na so mo nyina mbeke bia sana makala Mame Afia taa ojina manim hai de shipo ene nananom akan ho ame yi na kire mo se on be mo oba panyin aya mo ma hema edin a ye be frɛ no Afia Pokuaa otoso miensa Mame atampa yese ona baya mansan nyina nufu e okuremu tidi aka de ebesre ama nananom so ene onua no ma ya wa ha yeso asibibi a kyerɛw sane yetime de wakɔ dumakwa ne kyedom ne ya sane de wakɔ kyerɛ santen ne santen ma me Afia Pokuaa na Afia Pokuaa utoso miensa se wa woba na jeni mboatin we Amoaman hene se abelewa firi mu no ende obodini se brabe so abelewa so mu a na wa bodini ama obegina na nanim animu a brabe da ase million aduonum se wa obegina ha ya wa bodini jide tugi se eye wa woba no Paul say abushie ni nyina obia enyankope nso wohwe mu na nanom abesun da ye say wona wonfa wona o ma meso wona nanom tuo mu asomu na hwe se ebra abushie nyina abehia nei ne ya bodune no nye say afei edokotire santi ni wi a na afei okon ebeda ho say wa wona ma o ma hemanji de open na wo ye da bi say obere ho ase Obe obano no se wunya kwaje dokoje wo hini santini wie se pe obane na Amoaman hene obano no amane ye kwanso na ye obano no nti ebra na abo odini ya se ye nya mfa wo nko ye de ye nyina ye beboa na ye de wakọ ye de wakọ so na ye de oba sira wo se wo ma me ya wo firi mu ko ye wonnim ne modern mo se bra wo tintina wo di akonwan a wo firi mu hwe se be me no so na wo di akonwan no hwemra wo tena akonwan so ne modern ma wo boy a man di sabi ne yewura ene gye ne ho pa wo so bra beto aso de wa bere wa ye ye bra beto aso kama fa so mu ni agoro na ahema asem ne se ni ho no ma menhia de bra otumfo betena si biara wo ye hema oba wo tena na mu duma kwafo nchen na wo so wo sua ne ma bi efiri ho na se wo wi a na obetena Amoaman ha no wo na ni wo kora bra nsua se ye tena se oba hobi chidom fie oba hobi baby a chidomfo be ko bia no wo ko be yi obi bia ye no na be ko nti esom ne de den so no akọ no nti na ma hennie ne ahema de na ma obi a ba na obi a pere nti aba odini so ma honye ode na so re ho se wo beto aso no asom kama so ati futu am de be ma wa no to apagya ani Amoaman aya ato akro a kam bia nam
Anya Nana Amoaman nko na oba no apagya mo so oba no mebi. Yenkonwa asɛm a wo ifie ha ani apagya emu asɛm odu. Ni nyina ne sɛ obeyi utrimu fitaa. Wakoma mu fitaa sɛ yɛde hyira agu yi. Kyerɛ sɛ nipa ni nyinaa gye watom. Ɛne yɛde fitaa na aduru a yɛ amɔ ntwoma. Yɛabɔ hyire kyerɛ sɛ adwene mu fitaa nipa ni nyinaa adwene mu fitaa koroyɛ nti na yɛde hyire fitaa agu. Achachafoɔ na mo apem a yɛto pɛ. Achachafoɔ yɛkyerɛ fun etuatua yɛkyerɛ kora sɛbia kronto yɛyare deɛ. Ɛso kɔhwe wo moto a wɔn nyinaa to pɛ. Mesrɛ wada ahensɛm ɔden ahemadie ɛne ahensɛm nkonwasɛm yɛ ade a ehia ma abotrɛ yie na wo so ayi wakoma mu fitaa de abɔabɔsoɔ aso no asom agyina wo ba yɛakyi edina wo ba yi kuta nyɛ dinketoa gyina bere okuta wo man mu a ɛso yie eti sɛ wo so obɛfrɛ wo maame nnɛ na nukura nyɛ wo fɛ nyɛ ni sɔ nyɛ ni ka ɛnɛ akɔyɛ ahyɛnsodie bi a wei ka ho fia me mprenu amaba ha yesi mampani kɔɔyɛ no dɔtɔ so a wo bedi na de kɔɔyɛ no me wɔ ha bi ɛna wo so me wɔ ha bi anya mfi aduanan num ɛwɔ akɔdwe so abɔma ne apagya yɛ nua baako pɛ mepɛ na mtimi yi musuo modem ha mepɛ na metime si nsamannua no wɔ ha a mo nyinaa mo nim saa da na so otimi yɛ no apagya ntinam sɛ yɛ ato akora ɛkam na mu yɛ ne mo ntem asuo pɛ de twa yɛ ntem nti nyakoma fitaa yi utrim som no som nkodwa kɛseɛ som wo man yɛsɛ ana na som asie bɔ odina ne yɛ sɔre yɛsɛ yɛhu sɛ ofiti koti ade akeke apro tutum no ɔde onyao saa te bia ne nyinaa twam bible ɔsɛ titɔ ne mane nyinaa nneɛma dada nyinaa ɔsɛ atwam kɔ ɛnɛ wo fira brabo foforo ase a ɛyɛ ahensɛm tumi gidie ne dwumadie kɛse a de hyɛ wo nsa nnɛ yi ma nipa nyinaa hunu sɛ wagyinagyina pa sɛ mo dɔɔso sɛ yiwani hwɛ nyame na dɔ a wo a ɔde asom na ɔde abɔ odin akyerɛ mansa nnɛ dɛn no mɛntoa so sara na yɛne a yɛaka nyinaa so yɛmfa nya adesua de nnɛ obi kɔbɔ de tiatoɔ wohwɛ a mfidie akɛse yɛ ɛtwa yɛ ho yiramyiramu yi wobɛwie dɛ de ɛda mframa ne nneɛma a bɛbɛɛ ba so a kɔkora mede bi hunu ka nti meka kyerɛ mo wakoma m nyɛ fitaa o somsompa o da bɔne duru a hu sɛ na ɛnɔnom yɛahoɔden ɔhene no ahoɔden ɛne dɛm ha momfa som na ɛyɛ dɛm no mɛyɛ asɔre sɛ masɔre kyiri wei masɔre yɛngu nsa masɔre yɛdoa nsa banuane o ɛne ɛnka mɛka kyerɛ sɛ ɔde ɛnka bɛsrɛ nana sɛ ɔbɛyɛ asɔre bi yɛhɔ ahwan deɛ a mɛka kyerɛ sɛ ne ɛnka pɛ baa bi tena efiafoɔ nsamanfoɔ a yɛaba atwa mu nananom ade yɛ nkonnwa kɛseɛ baeɛ wo nsɛm yɛnim waduane ne yɛbɛdi nnɛ ama ɔhene so wabɔ akyiri mpayɛ nti wakoma mu anya fitaa na asɛm bi wɔ hɔ dɛ yɛ wo ya wanka bibi wɔ hɔ dɛ nhunu mu no wa misa me ankyerɛw ɛnɛ de yɛsɛ yɛ kɔ matɛri sɛ yɛsɛ bibi de nhyiamu all night hwan nyɛ sɛ yɛnsom nyame o meme nsɔ menkɔ obi asɔre masɔre dɛm ne menkɔnwa dɛm ma hɔ nhia o sonsom biara ne hɔ aduro biara ne hɔ bosom biara ne hɔ wɔ kurom ha a ɔkyɛ nkonnwa tuntum wosom yɛ yie a wobɛhu sɛ bibi wɔ hɔ kyɛn bi gye nyame deɛ bɛka kyerɛ no moa nkotodwa no nyɛ mmerɛ wɔ ɛno ne agyanom ɛdɛm hɔ yɛsom deɛ yɛdie bisadeɛ nkyerɛkyerɛ wo mampanyin a ofiri hɔ ansa na maame Pokuaa ɔtɔ so mmienu yi wɔbɛkɔ no onyiniyɛ mampanyin onyiniyɛ ɛti saa na wo so wobɛnyini gye sɛ wakoma m fitaa a wɔm de kan no deɛ odi akyerɛ sua deɛ odi kan nanteɛ
wɔde abufuo na ɛtena yɛ a wɔkyɛre wɔde abodua na ɛtete ne man a wɔkyɛre na wo so bɛfa deɛ ɔhe no fa abotere mede nyame gya wo na wie maame deɛ nananom akan deɛ na yɛwie no nyinaa ka sɛdeɛ mo a mo nyinaa mo wɔ ha mo nim santehene otumfoɔ sɛ tu ɛde bɛsi akonnwa so mfie 12 ni ɛnso ɛberɛ a ɛkɔhia sɛ yɛbɛpɛ deɛ ɔbɛsɔ n'ahema asom no nananom maame hunu sɛ wakoma ɛne wo som ɛwɔ fie ha ɛnyɛ nnɛ bɛɛ mfie deɛ ɔna wohyɛ aseɛ sɛ wo som na ayɛ abaawa te saa som no ɛna wɔ mo nyinaa se ɛnɛ menyiw na bɛyɛ baa panyini na fa toa so ɛno a na mɛsrɛ sɛ sɛdeɛ wɔ mu a hu na ɔmaka no ɛma nipa ma no ɛnna wakyi sɛ obiara ni hɔ a wɔde ne kaka pempɛ kɔkɔto mpa so ada so ne mmom ma wakoma wadwene wotirim ɛnyɛ fine yɛfa som nananom ne santeman ɛhyira wo kusɛkusɛ ɛhyira wo kusɛkusɛ ɛhyira wo kusɛkusɛ Bonasada, Donin Sapentu, and a Boma dear, or the Abba, and Ashimukana. Say, you know, the Bono, Asada, or the Asadanaba, and the Yamamu in Amati, Marty Donin Sapentu, but a Boma dear, million as you know. Say, dear, Atadre, Amoaman. Yare ati denne yenya yehima yenya yema menufo ntabraba mansan nyina ebenomo ano ya nidin ene nana Afia Pokuaa otoso miensa yewie ye ne bonkomo tie bi yenko na yenko tie nsɛm a wode to yenim nananom ane abusuafo ane anuanom a yɛhyia ha nhyɛ nana bɔ sɛ animonyam a wahyɛ me binya na chidie da nsuo mo awiem o ofrɛ me a meba mentoto na ase na tuede amponyame na mede da na ase sɛ de nana ayɛ na dɔɔso sɛ nyame ɛde nana asi hɔ sɛ me meta na chi na yɛnsoma mesusu nsuo mo awiem wɔ frɛ me a meba medi nyame dana se pa sɛ wahyɛ saa animonyam wei wahyɛ me animonyam sɛ wosi so a nsɛ sɛ woyɛ saa mpere wanyinsen no ɛwɔ sɛ woto bo aseɛ na wotena aseɛ na bɛrima ɛbɛsrɛ wɔ anyɛ saa sɛ mpere wanyinsen na ayɛ bebree nti mesrɛ nana so ɔbɛka me ho na mpere wanyinsen no ɛsia no agye me nsɛ mesom pa a masom medi nananom akyirakyɛ mesom pa a mesom wɔ mu nti ɛno nti nɛnnɛ ama mete sɛdeɛ metie mesom pa ɔmo kɔ a mene wɔ mu ɔmo ba a mene wɔ mu ne nyinaa mu no ɛna nana ahyɛ me saa animonyam wɔ ese nti meda no ase nti nɛ mabunu na empɛsom akoro ɛde asɛm afutu sɛm bɛ na wode ɛma wɔ mo meka kyerɛ wo mu ne sɛ akwaside duru hɔ a wo nyinaa mɛboa me ne yɛnsom na ɛnyɛ kama me deɛ mɛtwe wo mu aba mɛtwe wo mu ebi sɛ me nananom o mu som wɔ ha ɛnam sɛ me som pɛnti o mu di m'akyi ɛbɛsom nti no ɛne o mbɛsom kama bɛbɔ mu asom kama
Como nyinaa de anigye atɛnkyɛ na wakɔ bɔhyɛ adi na bade a nkyɛ wo so no efie adwuma no ɔtoto biribiara kama yɛde wahye pii mu ne adehyɛ ne nyinaa deɛ aduro yi deɛ wɔhɛ no wɔpagya ne mu so da pa na mede ma wo na wohwɛ dede aba no wotumi sɛ ɛyɛ no korɛ sɛ ampa nananom na ayi sɛ yɛ maame a wabɛn nti mpa ɛbɔ ne nyɛ de bɛta n'akyi da mo nyɛ obi bia ase enne yedwumadi a yede fi Amoaman ebesom yahwefoɔ no aha na brema ma ye ho kwan na yede ne nyinaa ase na ansa na yebekɔ no menam aboafoɔ ase Park Prestige Ventures omo abusuakuruwa Junction omo ton tiles papa se wasi fie foforo wo ye renovate ana se wo de asɛe na wo pebi ehye anamu no fa wani ehwe ho eye tiles toilet seats pipe bibia wo pɛ ɛdan ho akadeɛ bia a yɛde siesie ɛdan mu nsa ebetumi aka ɛwɔ Park Prestige Ventures abusuakuruwa Junction ɛhɔ ɛna ɔmo ɛwɔ sanso ɛna Jasmine Agro Industries Gari ɛne wɔn nkonkontesam yi woka bia ɛgyae ɛnya asɛm ketewa koraa ɛyɛ a bɔmmɔden na hwehwɛ wo dɔsɛwa mɛkyerɛ kwan numbers na egu screen so no fabi na frɛ me wo hia bia me ne obedi ho nkomo ene gari no egu wanum a ɛte sɛne awowe krakase no na yɛni nkita ho ba bia wo bia no mema wonsa aka bi sanso ɛna A&F Glory Bricks and Tiles omo ye home of quality bricks and tiles omo nso ɛwɔ Anomanje bɔmmɔden na frɛ 0266 81 3722 na ye monkomo baby awo bia mfa ho ne baby awo ye de beba besom wo kwan paso ne bo no nso de eda form boko na se onya bricks e bi now this design ofie a obi ginachire not to nani a ono abehu say yes wasi dan eniti bomodin a na eto nsa efre yen ye ba besom kwan paso kra ana afen so pizza hub pizza omo bantima abonten kese mu GNTC dandada no junction ne so hwa na nkwanta ne so ho pe bomodin na frɛ wo mo ahomatrofo yi so 0244 795 365 pizza hub pizza de enwa na yebedie bomodin afrɛ na sɛ wo frɛ na wo ka sɛ odo sɛ wa na ka sɛ memrade a ene wo discount de untumi ensoa wa nso obedi asan adibiem enwuma koi ene so ya sene ema ye de dwumadie ebre somowo odo hyeto odo sɛ wa foundation so boye nchidom midiane memenuaba odo sɛ wa adomdom yane a ye woni da sene ye de dwumadie ho aboafo nyina nso ase Efrititio amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefrititio anunti na odosewa memenu abase wantna wa ema amamre nyira na amamre nefrititio me kai muse so refi ukromo hina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo Adwa gospel hima yeah mamra ya to twini menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni yeah mamra odo sa wa memenu abase ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya to twina da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose wantina woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene
da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si wo moni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adoa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ena makoya agenda ambassador echesa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye so mu ye na amamra ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene ya dabia be ha ye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwu hi apa ye so mu ye je mu adabia be ye mo ba ye amamre ye nto ntwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye ye odo se wa ba tampa ememenu ya ba mami ye ma wa mbo ye kwaso anye wadwuma wate onya nkopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa